Anɔkyerɛ aba Adwoa sɛ woajoin me. Adwoa, yɛmbɔ ne tewɛ. Nkrataa no aba na Ghanaian Times dɛ ɔbɔ krataa ɛwɔ ha sei na ɛka nkɔmmɔ yi a wakɔdi ara ba yi. Yeah. Achimota School. Achimota nkɔmmɔ yi. Wɔn si GES foɔ nsɛm no wɔn ka no. Wɔn gye to mu ɛnyɛ yie. Nkwadaa no wɔn fɔ wɔn ɛnyɛ yie. Sɛm bi sɛ ɛbaeɛ na ɛno no refer to the governing council. Wɔn kɔ yi wɔn ti mmra. Aha, nti wɔn kɔ yi wɔn because school biara wɔ ne nhyehyɛeɛ. Na anɔkyerɛ aba sɛdeɛ wabɔ wo ti yi. Me man fa nkɔ SS. Nkɔ SS na me wo hyia me a me kyɛn bɛrima m'anim dendendenden. Oh saa. Ɔma twa down cut. Okay. Abɔ mu taa so no bi. Dabi ɛno yɛ mmarima deɛ. Ah oh okay. Me na me yi sweat. Ah oh okay. Hɛn na me so na waves wɔ me tirim kakra nti me de brush no fam sɛ yie. Ah na nko bi na ɛnam okay. Hɛn na ayɛ hyɛn me hyɛ great apple na me ba. Nti me na me yi me ti. Na meyi me ti. Enti Achimota-foɔ nsɛm yi abue wɔ Ghanaian Times na ɔbɔ krataa no agu. Saa nso na me ne wo kasa yi, sukuufoɔ mmiɛnsa, wɔn ahyia a wɔkɔ afiri kwan mu wuo wɔ Adɛɛso. Wonya Ghanaian Times na ɔbɔ krataa no a, kratafa yi a ɛtɔ so dunwɔtwe aseɛ hɔ nom, wobɛhunu sɛ nkwadaa yi a wɔnom kɔ ɛyɛ Presby Senior High School wɔ Adɛɛso, ɛyɛ Hyundai 800 mini bus yi bi, wɔn te moto so. Akɔpem wɔn afɔ wɔn so wɔn mmiɛnsa nyinaa ka. Wɔn mmiɛnsa nyinaa te moto no so. Wɔn mmiɛnsa nyinaa. Gideon Hyia wɔ 19 years, Richmond Kwakye wɔ 19 na Rich, eh, Richard Amuzu wɔ 18. Wɔn mmiɛnsa nyinaa afiri mu a emu nsɛm Ghanaian Times na ɔbɛkɔ no aba ama no. Ɛna yɛ story a yɛdi akyire firi Kwasiada no. Yeah. Eh, wɔn a na wɔyɛ ɛnora koraa woyɛ ho interview. Wɔn de wire mesh ɛsɛn mpoma anim. Ɛyɛ asɛm o. Electrocute wɔn yi. Nnipa nan na wɔn afiri mu na emu nsɛm Ghanaian Times na ɔbɛkɔ no de aba. Wobɔ asɛm bi so mhm. Daily Graphic mu na ɛwɔ. Hwɛ, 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 hwɛ kurom paa, nantwie. Nantwie. Hwɛ nantwie deɛ. Nantwie nantwie kyerɛ wɔ kurom. Nantwie. Nantwie o. Ɔmo didi wɔ kootaa no so. Na kootaa no so no mm. nsensan bɛn na ɛwɔ so a wɔn weɛ? Ɔmo ɔmo we kootaa no sɛ nti na ɛyɛ potholes ba ntɛm no. Nsensan bɛn na ɛwɔ so a wɔn weɛ? Hwɛ sɛ deɛ nantwie si gu kurom paa yɛ a wɔn nam kurom wei wɔn bɛfiri street no so na toilet wɔn akɔ gu so ah, kuma. Wɔn yɛ daa. Yɛn nso yɛn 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 hu ni wei Graphic Road ha yi o. Ah. Graphic Road wei ka mo fɔ mo nkɔ Botanical Garden akyire hɔ sɛ wɔn na nwura wo na ɛna wɔn sɛ wɔn kɔ fidi wɔn kɔ nwura. Dabi wei. Graphic Road ɛso na nantwie wi nwura. Wɔn nam hɔ paa. Ɛna agya nipa papa baako atwa mfonyin a Daily Graphic dɛ ɔbɛkɔ ata nso ɛde aba abɛto hɔnom. Ekwawu Easter no. Yeah. Kɔntinɛnti ada ama. Yɛtwam. Sɛdeɛ last year yɛnni no. Yɛtwam. Afe nso yɛnni. Ɛyɛ asɛm o. Eti no okɔwu okɔwu. Ɛyɛ asɛm. Esi two Easters dead. Last year yɛnni. Sɛ last year March mu ne efiri sɛ ɛbɛkɔ fam. Yɛbɛn o ba da ba ankɔ. Oh efiri April na ɛsɛ ɛho ayɛ den. Eti saa na afe nso yɛkɔ no no Easter saa na yɛdi no na story a yɛdi akyire yi. Yeah. Lilian Dejo. Yeah, Dejo. Yeah. Prince Charles Dejo. Yeah. Mpanyinfo susu sɛ ɛɛ wɔn na agye ɔba yi nkwa afiri ne nsam. Wonya Daily Guide a wɔbɔ krataa na kratafa no bebe ɛtɔ so nsia no. Ɛ ɛnora so mpanyinfoɔ yɛ sɛ wɔn kɔ pere bail ama no sɛ asɛ ɔpanyin ne ho nfa no wɔn akɔ pii mu wɔ court. But ɛɛ panyin a wɔtena adwa mu se bail no wɔde ma no a. Ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie. Wow. Nti mi no ka sɛ onimuonyamfoɔ Prince Charles Dejo mpanyinfoɔ ansa ama ne bail. Wei yɛ deɛ ɛtɔ so mmienu a wɔn akɔ pere bail. A wɔn anya. Sɛ na wɔtwe mmienu abɛsene kɔ no wɔn kɔ pere bail amfa. Ɛna nnɛ nso Madina court no akɔ asetena ɛno nso amfa. Ɛnora na yɛ World Water Day nti mpanimfoɔ a ɛhwɛ nsuwansuwa ho nsɛm soɔ de nneɛma agu akwan mu kwan a yɛbɛfa so a yɛn nsuo yɛbɛbɔ ho ban galamsey yi a ɛresɛe nsuo yi. Enti Maame Cecilia Abena Dapaah mfonyin da The Finder dɛ ɔbɔ krataa no mu. Ɔse nneɛma a wɔde gu akwan mu galamsey no a na wɔn nso wɔretu aseɛ no na ne nyinaa yɛ sɛ yɛn nsuo no first ne yɛse yɛyi akyem kwaa wɔ nom berɛ mu o sɛ ɛno nom koraa nyɛ yie. Obi sɛ ɔfe ho nsuo so na ɛde no ne nam. Ɛna ɔfe mu nam no nyinaa wɔn awu. Ɛyɛ asɛm o. Eti wokɔkye koraa na wonya nsuo no bi, nsuo no koraa wontumi fa noa nam no. Eti ɛka ho bi nti na wɔn nso wɔn retu fam agudi a ɛna mmara kwan so ase. Sɛ bɛyɛ yɛbɛbɔ yɛn nsuo ho ban wɔ ɔman yi mu. Eti Akwasi, nɛɛsɛ ɛno no. Adwoa asomdwe nka medase bebree abusuafoɔ ano.